yo mon fanche yen ahebo esrama kanya no ebo ni kakra bi ema yen nti mon fanche yen nia o hwe dwumadi a yedi ne eye unni pani a wie ana se opani no na enum na ya tete ne kakra enwano bi do wajen kire abeto kro no so ma yenkin kan ansana ya toaso Rosalind nana o se me wa hawo mbanimvo no amwajo ejo so a de hye o se o hweye ewo de biako ya da se o hweye mo de biako kwa mane se onuruju a omunyina bantu ho na wontie ena wo san ba bi o se penimpa ho ye na penimpa ho ye na ye pen yiso penimpa ho na papa ndunya bia na waso na se ngone kra ena so chum bema wono de odi asenso na tuwa ma ya da se sa won so o hweyen class media ho on se otie yen wa tababi din ena otie yen ena wasan ba bi o se afasafo wonni majuma no nyano mnyumo bebe papa na egbo mi chidom ti na ma mi tumi yen kakra nti ya na sibu ha mo man papa du e ma me ne mbe ne ta mechi se na nan akwanti bobo bi odum omo na egbo yen kakra ape odishie ba 18 o se senapa uni hona otie de ko so ya ka wa hra de papa ya da se o shena o famu abanso ana o san ba bi o se mo juma ide mo ya juma papa ya da se pa ana o san ba bi o se se ye kapenia na ye ka ne wanyini ewo atwini what because blame one minute they would see muno and ya join you boom eye juma ono na e friend say oye penny enti ya da mase bra na ye o kakra bia ibetumi base magubi betumi apa so kakra na ya bi baba na wono da simbi so na kanya na board ni enti na o kan ayo anya ma memfa we entumo na yenhwe pani no ho na undi pani abi ye huru se pani nye pani ne wanyini na mo pani ne de adwene no ye adwuma na pani na pani ne dwene ensan na wayade ahola ye wie no abadwene ndi pani a o ye wie no abadwene no na wate ne ho abadwene nkwala gina bia nti ya hwefo ye pese ye hwe nyumre se pani dwene no wayade ma akwala de o ye wie no abadwene eno na ye me hu zunzuni ehunu pani ne akwala akwala o kuso yem oni se behye no ahyi ni wie no obeka se sikatia de odo bokase sikane okura bi ka so on dia dia this is trauma nti sikane so kura na sika ko the doctor you say o really be say onyane okutwa to on gene asana sika ko nti mi ya pese ye kan se pani ye de otwe ohun ye wonni mu asa no tu wana mo operating ko pema asa na wa ba be dwene ho de adi no o fa ma de ye bi koi yesi ya anyesi ya be sen kwesa ni mani nyina asa nti uni pani na odwene ta wachi a esere wa ere na o ma ne hunu pa wona mara do se buti na o to bana da ya so ni pani o bi du she pani bia bo bontia na kwa ben no na the opposite unu no obema wo baba bacho yebre no se bibi wa pese ye me pese me tu advantage for se se na se pani bi ewo ofia o pani bi ofia ya o bi pani wo ofia hwene ye na so afini se pani ni fi no sa
that's all the service for a bit will be all the penny no it is a penny you fear young to us you put not dollar not better papa and then my boy so penny or about 1 when you come manua and then my voice is going on with you more the money is come but penny be I don't know or about Jay and we're going to say no moment. No, wouldn't say Penina Grand and Jimono, a Chensica. Maybe a public can say, was it? Who's can even a basic and nigger but nigger. Nemo, I do not be stand there or the phone. Nobody will be a no, you won't go with you. Often go with you, Scott or Wing in a big down. Don't give me a toy in here. I did I did this carriers and or not. That's all better now. Cardinal or the pay in the what's like a slap. Papa William. Meet you a branch before. Na meet you for now or that no. Na the year in Sasatua. Now see, and a mutuwi, true. Remember, Papa Nabranti and Usia was saying, said the me to the phone. Mentor, close me. And just say, I was a babu. I had a map and really a good year. Anya fi penny oba ya che ndi ohuna de wohunu ene ohuna de so ohunu susu ne wom do tumi chiro pa me ngugba ni fa enti yesere papa e kasa no ka se wuli penny ne wudi e wo fi o penny ni ho otu obi o kwanso na otu ni bafo a na odi waso akotete ho na otie bi na odi ko ebe bo pa enti yesere mo ye sori kure yi me ma papa kwan na sima be mi nsa nan otufo na ne ma polo yi wo ma gina pli sika so me ko papa yin kamera do me o kamera do bo mo sa na ebutu papa ni adu papa wo ba ni trimu no o de ewu me dia ko cha de kam o be wo ko bi na bena na wo bo san papa we ma ya je bi na malume ho no papa no o ti ha banyo sa ko bo so ko ti ha banyo ya abro wa ko share crazy ba ko nam so papa we say juma we dia menye se mi na cha ne share crazy ba ko kan ne me didi na so me de ko share crazy ba ko ma pa nya we en ne mi nya ka me pe na so apa mo sa do papa tu ne ma po ibra kra ma me na ya nsori ngunya so de kakra me ka kire inu anam na tie ne nketesi a ye mudi ya chi ese omo modern say omo bra ho ase na wo hye bibia fi mpemfo na odi kan che so de wo de ko ne bia wo no kra mo ntu no nyansa na ntwene de mo hia ebi fanka ne de wo no sa se ye wo enwuma nyansa wo ho ene wo nyame mu nyansa ene wo efie nyansa sa na o me say so anya bibia bo ne nya efie nyansa ene nyame mu nyansa nkombo a eye ye nipa ye bitwa ko school bo ni wo ko school kaka ka ho bo de le pe de phone video e ja na machi de hye bi ka ye wo so wo no na bibia ni na bomu a be ma wo so da ache etimi aife it is say nem na be no omomo de say ye be pe ye pe ni fo na na mo obutu ye no na bi etiri kakra na ebe boy kakra mo koto papa me da wase na mi sira wo pa ane adwen papa nya me de wura utirim na ukuma yen so ye tase niema nti ye gumo ni mo se me no ti ha musician ma wo ho musician ma wo ho papa nti baby a ye nam bia no munti ye kasa etimi se ye bokasa ni se ye nyam penna ye hwe bebi e wo wanche enna ne ye hwe ye uni pania vie ana se penni no ho na e kasa bibi ho na e se e ho den emui nya wona mo na watase be ade e ho na ade e ho na bia nso unya ire ne yie hwe ne yie nti esere wa berwa wa kokora wa basiruwa wo nua pani bi wo fie na adwene mu da ho na adwene mu te bekenkai trose na mkoto se
abrante bi na otufu a te sɛ nea ɔhyɛ nkɔm na futuo te sɛ nea ɔhyɛ nkɔm enti yɛsere wonya nipa a n'adwene mu da hɔ yɛ nkɔtwitwa bi nyɛ saa akɔra asɛm na yɛka na mu nea ɔbɛkyerɛ wɔ abrabɔ bɛma osuahunu fa wo nasi ya fa wo gyina ha na amara wɔ w'anim wotu mmirika nkata w'ani wotuma poli obi tu mmirika a na ɔkɛkyɛ n'ani obi kontɔkwa na ɔkɛkyɛ n'ani twɛdeɛ ka bɔ w'ani akyi wɔn nyinaa obi na bɛkyerɛ wonya sika a ɛnini nyina panin na bɛkyerɛ sika a wɔnya deɛ na wokɔtɔ nka mekɔtɔ kambu dabi ntɔ kambu tɔkyɛle na pɛ ta woto baako bi ka ɛwɔ mu na mfoɔ nyinaa hyɛ kambu deɛ nanso deɛ ta woto na pɛ sika no kakra kɔ sie ban na dabi ɛbɛboɔ saa mpanin na yɛka wɔn asɛm nyɛ wɔnyɛ panin a wonya yɛ na wɔsɛ ɛde gu yɛmfa mɛdi dabi nyɛ panin a wɔkyerɛ bɔ no nyɛ no so na yɛka nyɛ panin a wɔkyerɛ bɔ no yɛ sɛ panin ho dabi na panin a wɔkyerɛ papa sɛ nea papa kyerɛ anwummere saa panin bi na yɛpɛ sɛ yɛka kyerɛ wo sɛ hwehwɛ panin na wɔte saa na pa wo ho bata no papa kasa wɔka sɛ sɛdeɛ mu sɛdeɛ sɔn ɔte akonnwa so koraa na n'adwene no sɛbe ɛna meka ɛto sɛbe sɛ sɛdeɛ mu sɛdeɛ sɔn ɔte akonnwa so na nso adwene no ɛna panin a n'ano yɛ ntam so yɛ ntam pa yɛ nsɛm nya no panin a n'ano yɛ nkuruma dabi yɛn ntam pa nsɛm nya no ɔno wɔyɛ panin deɛ na ɔnyɛ panin nti bɛn panin na hunu sua futuo sua kasa na ɛmmoa w'abrabɔ ɔdom dom yɛn a yɛbɛsan ɛne wɔahyia abiri so na yɛdi nkɔmmɔ papa ansa na bɛpɛgya mu no mamma kwan yɛ n'akyi a na wode ɔmu akyerɛ nti deɛ na wɔ no awiane bi bɛkyia wɔ hɔ ebi ka kyia yɛ tiefo nyinaa ɔmu nya adagye ɛtie ɛbi hyerɛ obiara na mkyerɛ me nua ɛdadae saa firi ɔkɔ sɛ ɛgya du baabi afei ɔkɔ kodo bi ɛkyia firi mekyia me sɔfo ma nyinaa sɛ nyame hyerɛ wo nyinaa mekyia me yere dutee so nyame ɛhyira no paa sɛ wone ɔta m'akyi na awɔde a ɛdeɛ nyinaa no ɔso so mekɔ ɔbɔ maba so paa nti ɛma me so menya hoɔden mehyira wo nyinaa papa yɛda wase paa ɛma mgifti ma menkyia mpampiri baabi a papa de sii yɛda wase paa sɛ wɔhwɛ papa so ma me kama ɔma no nkwankwa nom nti ahoɔden wɔ hɔ ma nkwankwa twɛga ɛgya nti mama mgifti yɛgyina yɛbɛdwafoɔ nyinaa na ɛmɔ adwo da wase sɛ nyame nhyira wo paa afei ma menkyia nana akwanten bɔpɔ oduodo nana wɔne wɔyere ma megifti ɛma mo adwo ɛnim sɛ nyame adom mo ho yɛ sɛnea yɛn nso yɛ ho yɛ yɛ a na mentumi ne nkɔ akɔ asante apaa na menkɔkyea nana baafoɔ ba wɔsi akwan a wɔtɔ so mmienu ɛsɛ ne ɛwɔ paase ne mpɔn ɛna da pɛ mu ne ɛwɔ paase ne ma mpɔnhene apahene wɔ paase ne ma mpɔnhene nti nana wani atae kɔkɔɔ wɔ paa nti yɛma wo nso dakana wɔne watena nkonnwa ne asante ahemfo nyinaa yɛma mo nyinaa to yɛatete sɛ nana na wɔtwe da no bia na wɔtwe yi a yɛwura mu yi ɛbɛba so nti yɛyi nyinaa deɛ ho ba bɛgye mu na yɛbɛhwɛ amambara ne amanneɛ sɛnea bɛsi atwa agu wɔ asante mampɔ afei yɛnkyia nana oyi akwan noma nana wo nso yɛwɔ wadwo na menkyia nana kɔdwo nsia tɛpa borɔborɔm yene nana wo nso yɛwɔ wadwo nana no mu a mogye berɛ na mohwɛ yi nyinaa yɛwɔ wadwo na menkyia me one and only odiyifoɔ Isaiah odiyifoɔ baako pɛ makasa bidie no obi tie akyire hɔ na ɔmiamia nneɛma na ma yɛba mprama mu ɔno ɔma mprama mu nanso ɔno na ɔma yɛ ahoɔden ma ɛtumi ba mprama mu odiyifoɔ nyame nhyira wo na Apostle Gideon wɔn nso yɛ mmoadwo na yɛnkyɛ CEO Elder Davis ɔdamne ɛne manager Elder Sapo wɔne ɔyere ɛne ɔba na ne din ɛnkɔ book mu no
na yanchia mama blessing woni mokura no e mamu nyina jo ne kura no menchia me yere abrechen ene mokura nyina sofo Jacob but obebie no ye die wi na so ye nhuru cake ye na ye nhuru cake ye na ye nhuru cake sofo ye na ye nhuru cake masa makane sen haya kwa mjazibu wa mindu minkanti sofo akire yishia ya weka mwasem makati wase uhia ma o Ghana pa ndi bobo ya no hwi nti uhia Ghana hia ho ujina wana Ghana kwasi yihia wa na waba nkuru ujina nkuru mo nkuru mbo se e ba nya fia pero obushi o mja kwasi se uhia bre ufie po hwa no mse da bukura yihia wa e ba che wa ko wa ufo nchen awofo no se okra e ba nya fia nya mi adom wo yere wo kuno kono ho yere kuno se wo ho promia ko ma ho e ba no so hwa wo nanum na nsa no mse okra na nsa yere ya ye ya ma pase be kase wan kasa ohun bambo okra wa won sem hwe na nyame bambo nso enka ho ko bi se ye bi sha da sene no hwe dia bo nyankopon on hwe wo so a ohun emmasem bye bye.